Yaradi. And I want to name social media and the ancient Aushe. As soon as you come, young quay. Oh, I am me. But that's it. Any aquanya with your mammy. Na menchia mia minia bema ko nia brantie. Dr. Ametepe Simon Ametepe. Oh, chia the ultimate chia. Sir Enra. Ayoa. Senra empenyifo a omampani akufuado eso monene na nsampo audiomoko NCC no so omampani swai empenyifo miensa na oka ho bi. Oh, okay. Ti Dr. Simon Ametepemia me kwa oni abrantie onyame wonhyira wo na oma wo ne mienu eka ho ni mudie mroso a mode beko NCC akoye adwuma NCC for the ento omonka ukọ district ne offices ahodo na asagu anesa nti mabayi no mo hyimu kina na mo revive na yenya safili na emre bi atwam no na yeti NCC nka ne yente bonka nti Dr. Simon Ametepe congratulations pa unyamenka hona oma onimde ne ahoden a mode besom oman Ghana na mede obehase ne mekoso akai wo se Easter ne de ye kan Easter eno ane kwawu enti hyene so so beba me akọ na ye nyina yakọgye ani na wiase no afenche ba wo so nyobia na to no so ti eto sa no a na ukonso a obekwa a ye asore wo honom anigye wo ho bibia bi wo ho nti ukọ asore pon a na agya wo hunu se de obehye wo niema na ade afa nti de kwa Easter ne de adom ye ginam mienso mi ginam omo beka ha ne beka ha na yakwa shama bibia ye kama fefefe kwa Easter no de ade a obekwa babaje etato ade a ukwa babaje ho query no en ya jisa sasa nsi me kwa adwuma na za won ka team no ho nti one force wa ba oba na ze eda hotel yo mame kwa asampa mame fa wo hyase wo da wokrata daily graphic na wo hye nim han ma empanyifo akoku damensa na asinkonwan na enkomo a omode to dwa no usa Securities and Exchange Commission no HSSS no omo beti special fund bia eno no na dwuma ebeye nyina ne se omo a omo de sika ebe so man mu abe invest no omo de sika no ebebo mu chidom na ebia usise se no babi o man te bia kwakodru ene se sa domestic debt exchange program abayi eye na owie krompo no akọ international aye level hon ma kwhwe se ensi hu bi ne e ka ban no etua ne ade no won betuma yiyi bi afi hon mo de amoban no ena eno chi so no ase confidence arehemu ne gidi e woso obi nyansa na ode ne sika be show man ni mu no ne nyina na ekofom enti Securities and Exchange Commission hwe ni mu se omo betuma de special fund we yaba na ababoa safo na eba abaye business o man mu eba abaye investment no na ochina bibisi bibiba ne ade a o ma hunu se bia chita bi wo ba bia o mo sabetumi aka na wo hwemu a Director General yo no ewo Securities and Exchange Commission Reverend Daniel Ogbami tete wono ene wode ye hint we atudwa ebra na graphic business ena Stanbic Bank wo mo breakfast meeting no ekoso enra ewo enkan ha nti wa chechi mu enidaso mo wo ene ehhehye mo so no edi egu akwansom ho asem ewo daily graphic the bokrata yi mu na mamemfa wo enko ne krata fa etoso dunsia na ye hwe asema edaha no na uba krata fa etoso dunsia he ya omampani akufuado asoi mpanyifo miensa ya omo ekọ electoral commission asoye ho akwa ye omadwuma na emunu na wode ense bi atudwa wo kyese se wo hwe isi omadwuma no a wo se Ghana oman no amamra no emma isi tumi se ono abaye n'adwuma wo se consideration wo se isi hwe na ode ye nade na wotie de Ghana fo ebeka ene de Ghana fo susu ya omo ewode ma wo se Ghana fo nko na isi ewo ye edema wo mo enti se obi onu kita tumi anaso adwumako bi oso kita tumi ana eko bi oso kita tumi no entumi nkyere isi de wonye enti asemo mampani ka che isi nyina ne se omo enyina den se
asem wani ade to dwa yesusu ye wei wani ehu ne se ye de adwuma ebeboa Ghana fo no na amonsoso no mo ho han wo mo ewo ayisi no anamonto mu wosese sanete de a yisi ehina ne mudie ese sansusu ekon de aba no omo bia hunahuna no omo bia ntata no omo bia twetwe ne nan ema ne nkwonkwowie so no kwana na mo na wotu no watwe asan omampani se ebasa no a ebe ha adwen nti eno so ho asem ewo eye daily graphic da bokreta ne fa etoso edumiensa na wohwemu a empanyifo a omampani esoi wo mo no eye Salima Ahmed Tijani na Dr. Peter Apiahene na Reverend Akua Ofori Boateng we mu ni empanyifo miensa omampani esoi mo so do omonimu de ekwata kire ewo electoral commission akodi djuma wo honom ama bibia adeda ne kwanmu na medewo ekwa kratafa etoso aduonu ensia ewo daily graphic heya obeka se na no joda mebetena ase da obo kratam na mebo amane se enipa num bia obeka se eye efiempim mienu ene aduonu mu no 2020 ebeto dwa se nipa ko bi ewo voter regional wo mo chese omo krompodo omo nka Ghana ho to omo pese omo ti omo ho ema ekwa wi akire omo sisi barriers bi ni ade Papa Vincrophone Papa Vina mu wahre ne nkwa obade ato safrenti obade mfa ne kra ensie yem na sije asempa wo hwemu a ensemi ba ya mekwa wi akire krompo no omuti simu eye aveyi mempotem hodom no ekwa tata posifo eni akode eko chese omuko overpower posifo no emekwa wi akire no omutimi tizi posifo tuo ni omakode block akwan chese eni omo ye de sebasa bebrenu a ye nyina na etia oman no emra ye oman no edidi djuma nti enamso ama aye mrantie ekwakogina kotanim sa dwoda ne ba se enne enra ena cry high court betina sem no so na kwadro ade abo ma abo wo mu no wo mode wo maso chiama wo mu nti ekwowi akire no Ebenezer Gbolokpo Afetogbo Gbogo Joseph Nyamewu Wisdom Kuvo ena Israel Besakpezo wemu eni enipa numa Accra High Court no aseso mo koda afiase enfenum akoma kwaduonu num nti obia ebedam enfie eno ene jaja wotena na dwam Justice Mary Mami Ekwi Yanzu ono edi etudwa ya eno soso eho asem eda ha ya edi mu nchemu bi amawo enti se woni papa vi omo ma ya no mo ye dada so omo no nka Ghana ho pese omo ti omo free Ghana ho ne ade ne mra omo de se omo sem tutu na mo bia na entwaye no na ene ya Accra High Court no achoma so 25 years obi ekoda fiase mfienum na wasan so aye adwumaden edi aka ho nti so wo manyimu na ye so betimi de mra na hye wonsem aye de wo pe atete o man asumdwie ene ya hoto a ene na wadwe ho mienu sanse posifo so mu na emrani so mu a enu ebedi no pepepe eno eye daily graphic da obokrata ensama edibaye ma memfa wo enko daily guide ye asempa na ye hye de wo ha katafeto so miensa ebo amane na story ho mehu ye no yesi da ma menkan na menti ase na bia na entisa se omampani dada John Dramani Mahama o hwese obetu Frank Adiama NDC Manyoko no wode ne tu obona kopie mu ewo Asante Mantemu na tafo no ewo Kumase na wode nsem bia kwoto dwa wo ho no mo se 2024 abana NDC ebekọ no omo kọ no ani breso ni santi sebe na wo mo agents a wo mo eyi wo police stations a wodo no enanti no wo mo be mo ataya anom se ne kana ataya zana mo se wo mo be ta wo mataya pa mo mo fu ahye enye so wafu hye na eduaboda bi ataya ne yeden ataya Aisha bekirem ataya no I say locally no TB omoye asa tea na asa dro bi omo say tea ana yeden me bisa sa ataya me bisa sa ataya ne yeden me bi da na me mu da but mate ataya din sa minim se ya na mran chere ta anom afoden o say yeden ma wonna okay ena ma wa hoden okay de mimi mate minim no ena wo kan so a omampani dada Mahama nyina so ne se no omonom sa na ene I say wo exam se ya opeso teman ne no wo se wani ma ne ba bi coffee raw coffee bi abeno ma eno no wani nkum aha nti sa omobeta wo mataya agency nti mo abo mo ho wonim se wonim ataya no ma men konko jon so peso ko police agent emfa ma NDC for nti omampani dada Mahama kire se we no enya gudie eya ni breso nti
atai ne de kwan bia so ombenom na omonom a amomani ada ho nti aba no sana wo se enkosi sa anajo the somu midnight no 12 midnight no na omosa kam resource nyina eba nsa na ginjao e ma wo yedwumaden ye ka se konom atai fa kwaye basabasa da bi konom na mu oni na ho na hwase one na onipa na chiro one na wo chiro no eye two na wo chiro two na wo chiro no nyasa wo ko hram akototo tutonko na de to mu 2020 no ebia samba besibiem eno de o mapade dada mahama say omo sososo nti atai onye no nko a okati ho asem no osanso niema bi a omo be no okati na say anmano nom na okay okati ka coffee eno osaka ataya but okay kan ba wani ma obe stress wo ataya no ho mo because ataya na ye local nti no ebetumi aye adwuma ye but obi ni mataya na o ma me bi me hwade asempa tu peso chem so ni mataya da bio na ana one number 2 nim say no na ya ataya okay bia ana de na no de ma me na ya ataya ya ba bugan ti sana ate na we na ya so butumi ya so ma to so say wa bataya ba betina say wo peso ka chete for so wuni mataya na no drink na we de buy na ya ataya but me ni mataya no wo de ataya brazi ya fa me nim na de buy but binya bia metesi ya na menchi mi anda no bi na me no mo hwe abena umra so ya na shaka ni me ya bi na me no mo hwe na me intesi na me hu sade etie azum genka na me pacho wuni mataya so de chiche mu Facebook am wuni joint bi so amekwa benya correct one na mame hunu na me test na me to media mampane dada mahama seb no ho adansi yi wo kokko akọ mataya me to ko mataya ko me numa mataya on kan ha ano kran so okay wo de na daily guide mu na me jare pese me ko kasa do cha bi ma any ade sorry so yes sorry so ahina mai o say enti daily guide abokata so anim ha yi ye papa Dr. Anthony Akoto Osei papa yenya ne ba bi konya mfinhia aduosia enkron enra MPP amanyoko ne de nkrata beto abonten ehse omo warehuom ye papa Steven Ntima wono na oye church Dwamtileni chairman edema MPP amanyoko no na nkrata no na nsa ehyasie tukin kan a wachire adwumaden a Dr. Aye Akoto sebeboye omampane dada kufu abreso 2003 mu hono mo adwumaden oyeye omampane kufu adoba ye ode ne kan cabinet ministers ho esade eye minister of monitoring and evaluation ehye ne sa na odi ne dwuma wade dwuma so ede amomman no omsade ba kwam de bekai no ye na ho brase na ho fama ene adwumaden a na ewo ne so no wo ye so de besesa oman Ghana wo kwata fonso a ye asante mantem so a wadi mrase bedwani akonya no ewo hono mpre bako enum into otena so for 20 good years ewo hono mapapa wasom oman no pa de nyina ye beka ne so obade fa ne kra ensie ye na yekoso acheche abusua ne re ene party mara amanyofo nyina no yecheche wo mo re no mo chese eye omo national headquarters and regional offices ni nyina no master honom no omo flying half na ni nyina no eye recognition o mama 7 days ese no na omo fa ni sa adwuma no eno so ho asem wo daily guide ne fa etoso ensia na asempa ya sorry